Enso onyankopon adom yasan ahia bio David adomwate na wote menkan akamfo achiwade ahodo achiwade a so nipa bi ya ebo oman esekuro edi oyune ebeto oman so edi patuwo akwanhia boni nsam ya ebeto oman anakuro bi so yedi kan hwe ebi ene yesan so ebeto aso ene achiwade a akamfo antoto na ase a wosuo mu dedenden eye nsuo ho mra akamfo hye nsuo ho mra sai yendodo nsuo ho yento ne mafi ewu nsuo yemu nsuo ho nwia efiri no mu hu ni sai water is life nsuo no omo nkwa nsuo ne boa wo emomudumadi ahodo bebre no omutumi di ye omasetena mu nsuo boa wo mutino mani kuom nsuo ho ento wo hye mra to ho nti wo bibiala obeto ne ma bone gu nsuo obebubu nsuo ho nwia ana obedo nsuo ho titibre mu na mpanifo de wo fa mara kwa so twa so se ne baya ebeyen nsem na ho ma enchirima enti na ye chiwade ese obedo nsuo ho bebu nsuo ho kwae na enye de to so biemu so obarima na oba ebe form ho ewo muram na ye chiwade so oba bi akofitire oba bi ayabra na barima bi ni nakoda ye chiwade babu mpo sai oba ye bra ma barima bi anko no ho titibre mu hu ye sa ehye sa mara no nti oba ye bra pe ana onya ne mensesa ye so okofitire nti watie fitire 7 days na hote ansa na obafie ene yie oba ye bra wo se bra menhwe be ma wo hwe sa de we eye musuwo eye chiwade tetifo na so so kura ena bio se barima no oba be din hyiam ewo afuom na ye chiwade se barima no oba be din hyiam ewo nsuom anase nsuom na ye chiwade ene hwe uko swimming pools ahodo a uko beach ahodo a ekoso sa ebinimu ya sa a edi musuwo a edi wo ha ona ma na beto wo man na anasu kuro ni so edi efi na be ka kuro no aboso ampesa onyankopon nso ampesa efi se ya chiwade a akamfo enso na se kura ana bio se obi be hye obi ni nada a ye mo na ato ye rape na ya chiwade rape na ya chiwade so obi ebeto ne nsa wo ne papa so obi be bone maame obi be didi ni maame atem obi be didi ni papa atem na ye chiwade a kanetete no wansoso efiri se bible say ye di ye jane ye nani ye nya homepa ye nya nkwatentia ma ye kra tititifo no omunyi nche enam sa mra we nyina so enam sa hyehye de we nyina so ti mesre wo bi be ka won sam sende ma obi na obi so sende ma obi se ne be ya ye mma buru e be hu achiwade ahodo yankoye bi hankofo musuo ene wo haw ameto Ghana so me da obi biara se so be share sa video yi akọ ama obi a enya bi ti mesre wo mampani mesre ni diam woni ahemfo monka motuma ensi ani na yenhwe amammere bi yenhwe achiwade bi a ene yi atofom no yensan so maso bio na Ghana enko nanim na Ghana emfa ne toma pa emfra yie